memra we this why. Nonsia bo abusia ya mo bibia jo emu akwaba aduba Yorke FM any Hytvgh so anyumire nonsia nsama hodo a yaboa no ene yesi hu nkonya ayede ba besom nase ne so se ensaminu eyade ensanchurofo ko oman mu ni nturo ene ne ntwirada so ko atwi ko braman ko trotro nsam nyina kma ode ba beja gu studio ha prekesensa na samufo ebu amfu ene ofa na hwehwe niwa ode hwe nsem nyina tase nyina nse mransem du bo ne pose nyansapo epetigu nkrata so ena me a me pensam nso aka pesem aka hene me so masi hu nkonya a me besane no se nyansapo no ade ama pepepepepe de edika na editie na nso wanya bi na wahwe na ya tabri nsem nyina abo ne boa sebede ede akwa akoto abefo ntintan kase no so eye